bebrebe ya waye ediama ye ne yetiefo ene ye busia ye mamu nyina mu ache ema mu afinhia pa ahasenom eye Sompa 93.1 Kumase Brekrona woti yanka ewosunya ne Sompa 98.9 ensem no ebunka fa ho ema dehye ya wonom wobono ahafo ne bropo ye nyina so no waso etime atekasieboi ebi nyankopon ya dom enne eye fimpimienu ene aduonum yensa bosom ye dikan ne da edikan ewom 1st January 2023 yeni so de nyankopon twedi ampon waye edi ama ye beneza ne awode ya bedri asedankuto ena yede ema ni din na ene day afia no ahia bronya kase anase afia dikan ne kase dikan kra ena yede eba beso mansem ahodo ya etwagwe eya kai se abefo Facebook onsonom eya Sompa 93.1 Brekrona Sompa TV Ghana wote yenka ewo ho YouTube no so eya Sompa TV ebusiene nsem ahodo ya yede ba beso mo no de edimu atintimani bi ene se mampanyi dada John Dramani Mahama wasegana fo nyina nya rehemu omakuma entu ema wono mabamu mu ensem ben ena panyi ede ema ye afia hyase sanso so ena aprosifo ebokoko se 31st night ene kwamhya hodo enkwamhya tro ne de wo mu nyina no adifo ne asofo no mo hwe ena afi we se de an ko ma afa bi enwura na so reverend wusu bempa wakasa edi afasa ensem we stay ehom ye de ani kiremu ewo kwapra Adventist Youth Ministry wanom so 31st night wanom edi dwuma so ewo ho ya emunsem so ewo ha se no na 31st watch night munsem ya anam so ama Reverend Isaac Donko wodi ani kiremu ewo eye kwada so ohwimu ase a Pentecost asafo no ena ye panyi kwankyerefo da no ebusia wono so ede ensem bi atudwa ya ne nyina da ye ba babi mo ede amamo sanso ena kwafare ba ne kandifo ede ma eye International Central Gospel Church Dr. Mensa Otabel wono so ede ensem bi ato empanyifo ahodo ene akandifo aso 42 ro ya wono so ekabie wom ewo wono so ensafo ho a ye de emunsem eba beso mabusia way ene ensem afoforo de adikaditie ena enne anopen wahene yire maame akua yeboa esia mamatna se wa brasante yeboa Benedict yewra waso ne nyina mu ede ama me kekire wa hasenom obo michidom sanso ena pk wano so ewa hasenom ye de ani kire mu MC ahonso David odintintima wotwe ya for Facebook ene YouTube no yentwa ye homla na afia hyase kase ebo edikan no ebusia ya fa ne nyina ensomo 93.1 FM Asantima anyade Ebusiafo ye hyansam na se ede afri ye John Dramani Mahama mapanyi dada de ma o meya sabrenso no NDC amanyoko ni nyina hwe ni musanya kupon ya domo a ono ene bekita franka apretu media ma wonu fimpimienu ne aduonu nan mu na bronya ye ba ye enrada enana eyeda etwato akora won fimpimienu ene aduonu mienum esanse panyifo ahodo na kasa ye na wonum di nkranhyensem wonum di afinhia pansem emo my Ghana de no wase there be matna dwaso pen me akasa mesaye kendifo de mama nyoko chenchenchen DC eno timi wo bi esiga na fo na ye John Dramani Mahama de wo ka che Ghana fo nyina ne se ewom se fimpi mienu ene aduonu mienu mu ene ma ekwa achiwachew sikasem ho eyire sebenta ede ma Ghana fo ahokire ebekekire ye na so wose achia emu ye epanyi siasa bebo nyina edente no yenya rehyamu ne yenya gidia wo Kristo Nyankopon mo efise wono ya wasachira ewiem no si abompre no efimpi mienu ne aduonu mienu se enema ankwaye amfa ma Ghana fo a na efimpi mienu ene aduonu miensam yenyina yenya rehyamu se Nyankopon twedi ampon basa ya do no kata munkumachi no wo bebai ewiem ede ama Ghana se de be ya Ghana fo ya hokyere ya benedie ene ye nema hodo ya namu ayempe no wo be ye free yen so ne enya asetena mu yedie pa na etimi aboa ama yenyina so no enka krompuntu ahodo ya yehwehwe ede ama Ghana no yenyina yensa etimi aka wo kyeremu ebiem se dwumtuni
bi a friend Johnson Otma Jr. was say what soon you count your blessing and name them one by one. E just say kenkan winshira na just say e kenkan ni di anase bubo ni di mako eno ena Ghana fo nyina no yenhwe yenfa mpaibo yenfa enketesie yenfa aboso mo yeyam ni enya adwumaden se beya Ghana ya nyina da ahasenom ne yefre no ye betimi enya eyetibia pa bi e di ama no ma yaba mumu yemprenkwa yenim efise bema ene de wako akodru awieye eno tina fish ya pansem eno ode ma Ghana fo nyina sa fi wesi anase de atwa mu no ena ankoya efipi mienu ene aduonu miensemo ene ma nyina ebekọ nka wogidi ye ewo nakoma mu ti Ghana fo nyina so enta nachi no mo fa gidi okro enka wo fise ne ma nyina ebekọ ye ede ama Ghana fish ya pansem ena woto ede ama Ghana fo nyabusiafo wei eyeye Ra John Dramani Mahama kane mampanyi ede ma omeyi ena yete ne nsama hodo no so wode eba ye no yeto nsem no so bronya no edru ye na wose ye huro no ekogya no kwan se be ye fimpimienu ne aduonu miensan so no ebenya kwan na etimi aba na enumu ensama hodo pina no ena ekoso na chese prosi fedom no wonom ede kokobon sem ede ma eya asofo mpanyifo ene eya prophet ene prophetess metre di4 ma ne mema nyina se edu 31st watch night ya enkomo ye ma eya akometuo enkomo ede popo brimbrim ebe ni pasetrem enkom hye no eba na chese wobia epe baabi ede ni ti ahye no eni se we ebewu afi we si ana se July busumi we si edi animu yi mihuma panyi bi se ya tuate dom ko bi wonom etu ne sesa ne ade Prosife ko ne de kokobon same ba sasofo biara Nyankopon pon so wa ya kire wa hwe ena wa fa ntodwa na ne nyina mu no fampa ye ene akonkyere efede a kire se be ya Nyankopon twede apon no osa kire wiem no wo betimi asesa neema amasa wo how ene abene na ebe nipa kra na so man kra na eye nipa kra na ekuo kro no so no enka Nyankopon etimi ayi afiri ho na asem wasi a prosifo de betu dwa no ena aka ho bi ama Reverend Isaac Owusu Bempa Kendi for the master for what to this Glorious Word Power Ministries International. One also so will become 31st watch night there. And young come share Nyankopon de ba one also a better nedi. Into D4 or shankum papa shankum bonny. And then your D4 pen or the beshankum. Yamia channel walker. And took us a more D4 and shankum ebe Sophia and panic. And I said D4 Niana, you break to create young communication. Senyamitias ne senyame kasadia. And Yamine Casafe D4 obi obeka se na odifo hu ya de ntina wan ko nipa ne ntan ko kan kire ye wani so ade hu eno de nyame tim bi oni ma hu eno pa wo nka obeku nipa ne ntan ko ka kire ene ye wonni a wote no wasom no so pa wo nka beku nipa ne ntan ko ka kire ene ye de nyame kasa fa wu de nyame kasa fa wu no tim ka se nyame jai na me ko nipa ne ntan yansa eno bi ena mekaya incident ne si nyame ma mekaya hu ena oka wanka ena ehab paso kire se ade ntina wo nka de wo hu no eno ase ene sade a ene nyame kasa fa can you believe say nyame timi kasa fa abo donkey enu tin so difo ni nyame kasa utimi nka chan se nyame ne soso no sebe owo se de yenye de ani die ni buo ma mpanifo bi no panifo ni nyina o mu hye nyame ase enti onyame ka asem a on fa opani hu no on fa kwada on ka de opese ni difo enti se de krata ba bonti se ena enye 31st nko na difo hye nkomo o mo po mu nsuma e man krofo nko difo ni sori mu meetings bia ya soro say every meeting dia prophecy ba na nkrofo se the 31st pen ye be hye nkom se me na ka was expecting senka BBC nka dampare be frɛ difu na ko no ma ye meeting na kan ya kyerɛ ne se na adwuma de ne tie because papa so aka se mo difu bi an hyenkom de ohun beba ni paso papa nkom hye even akabus efa Paul emusuo de kyekyere ne nsa onim se musuo ne Paul ya ne nti anko pontan ko kan na so se ekyere de onim no ye ne pefe Paul crowd no ya apostle so agabus eye ni pefe ma ni panyina hu nyame penanim butanti o ma agabus ya sa ade no Paul entie otwifa agabus commission so ampa so yakwache no ama ye na yaka de through that plan ma olusu in life ebia nko tie ya anko betena se ache the same agabus ye New Testament prophet o professor ase kombeba ampa komba 3 good years entimo obi anka so ye odwifo ahye nkompapa nko a no sa papa nko na wansa ase so dia ene senka obi ani problem afi bia won hyehyɛ bɔne ma ɔman Ghana won hyehyɛ bɔne ma Benifo Togofo America ewiase enti nyame so medifo na hunu nyama bɔne no sɛ yɛ nka na yɛ mo ho pa yɛ sɛ bia ensi because adia emo nyame bibi kyerɛ
ɛne sɛ ɛbɛbɔ ho mpae ana ɛbɛyɛ ahwɛ yie nti papa saa nsɛm wei deɛ ɛbɛden paa sɛ deɛ dampare aka no yɛbɛtie Wakan so yentie we say eye kofariba ne Candy 4 Edema Glorious Word Power Ministries International Reverend Isaac Owusu Bempa yes say was say right GP Ekufu dampale wakade na so no enya de a wonum befa ba wonum ebeka eno ene adwuma na wonum e wase wonum eye obi ni mo obi kyerenti no na wɔkyerɛ sɛ wɔsɛ IGP wɔtimi tu nanam na nka wɔfrɛ mudie bi ɛwɔ asɔfo ne ɔno ne ntem na nka wɔnom atimi akasa na wɔkyerɛ ne nneɛma ani so sɛ de wɔnom adwuma no esitia na akwatena baabi de krata ba abɔnten sɛ sɔfofoɔ ne deɛndeɛn mama mfa nkɔm hyɛ de panic ne ayi ehu bɛba ɛno ɛkyerɛ sɛ nti wei ɛyɛ Reverend Usu Bempa ɛna ɔno so ne de a wɔtoto de ama IGP no ɛna abusua yɛde ama mo no yɛntoa ensɛm no so enura dabro nyo na ehuro no na 21st sanasa 31st watch night no ebi ekɔ so ɛwɔ International Central Gospel Church ya ɔno ɛyɛ kandifoɔ ene kofari ba ya wono eda no yewura Dr. Mensa Otabel wono so akasa e de ache ni nuanom asofo nyina sa da Roma wono mo hwe se be ya Yakobon adwuma ya wode ahya wonsa sa wontwe akra emo ono asafo awurade no wono bekoso aye ne sa na timi aboa ama omeyi Kristo adwuma no so atimi akoso afa ne ntampa atimi afra Every year, as part of our theme, we have a declaration which we make throughout the year, and every Sunday we make it. So this is the first time we are making this gathering declaration, and we're going to make it from this first day of January to the last Sunday of December, and we're going to make it throughout, and we're going to speak it into our lives. And so today, as we make this declaration for the first time, I want you to make it in faith because it's going to be your friend for the year 2023. Are you ready? Say with me, I proclaim Jesus Christ as my Lord and Savior. The Lord is the shepherd of my soul, my shelter by day, my light by night. In his name, we plow our fields. By his Spirit, we gather the harvest. In his light, we seek and find. In this year of gathering, the Lord of the harvest has commanded, launch out into the deep. At his word, we cast our nets. We gather in souls and substance for God's kingdom. The Lord is our reward. In this season, I receive God's portion set aside for me, full measure, pressed down, shaken together, and running over. Nothing is lost. Nothing is wasted. In Jesus' name, amen. Amen and amen. Hallelujah. International Central Gospel Church. Waya Candy for ne kofari by Dr. Mensa Otabel. One also ne dia wade Emma Safon Penny for and they are so funny. I candy for what the dance of no and I didn't so ababa somono. Na ya kabo say ya see a year fish adafu fromo and answer a fifu fromo a miso free drink. Miso free drink enwa and I did the new year ye meso a ya in your big fridge in him and quadana and my mama pomodain and my woman day and my one manager was sitting them sono and then you know back one kind ever one minimum at the amount where as some more behind in brony because of no preservatives and until ye been nom akwada ne nom no ete se de wo de aduane ntinimpo no akwada a won pese obedi de no eya man miso free drink efi se eya mango de e wo ho apple de wo ho grapes de wo ho melons pineapple ene anka de nyina busua ebusu se chapo eya sompa fm asenom ena won sabe kan bi dodo bia wo pese wunya no wo ba asenom a won sabe timi aka bi na enema atimi akonka de amount na wo betimi afra ba bia wo bia pese yesoa Edi bro na se bia pesa obisa hu se misa 0246 270 221 0246
270-221 eye mizo free drink mizo wey ena yedi edi new year na nekwasie mesro mu fra sorry ba na won so ama nkwada ne abusua ne nyina bianom na enema atimi agyaja ne naso ede amabusua mu ne nyina yeto ansam no so ede amamo yebo awramo ewo kwapra Adventist Youth Ministry wonom so akache na said ya tresa makasa bibia yemfa nwomto ene da wubo enfamra ono asafo awrade nanim no eya asafo Youth Ministry no wonom so Precious Cora wonom ede hyehyɛ so ewo afi awie yem nam so ama empanyimfo ahodo ya wo mukopie mu ewo dwumade na se no wonom de nsɛmpi ena tudwa enam so ama Elder Emmanuel Safo wonom so ede ne de ema ewiase nyina sei abutaenti a ayimre yɛhyia ne sɛ hwehwɛ afi mu nyinaa Awurade Nyankopɔn ayɛ bi ama yɛn entine de eyeda yɛtwe asafo ne nyinaa dwen esusu sɛ nyame yi adom na afi ne to yɛ ne a wɔse yɛde aseda ɛma twe de ampɔ na enyum to yɛde kamfo Nyankopɔn ɛsɛ na hini mo no enyum to bɛkɔ so entine wɔtwa sɛ ɛne de yɛtete first a yɛwura da foforo mu no yɛde enyum to ahyia Awurade de ma ne din so epagya ne din fi sɛ wɔyɛ bi ama yɛn ɛno nti na mabu ne nyinaa ka bɔ mu sɛ anadwi no yɛde enyum to ɛde twe de ampanse bisa abɔfo konkono ato nnwom epagya Awurade di a na yɛ nipa no so no afi na kɔ na wie yɛ no na ewura fufuro mu no na so yɛde enyum to epagya Awurade di ɛno nti na nwumre yɛhyia na meda wase na yɛdi wie no kra no ebisa sɛ enkɔkɔ susu sɛ SDF de monnya watch night monnya saa nneɛma no na wei ɛyɛ watch night ana oh ɛnyɛ watch night na mmom no yɛyidie ne sɛ Onyankopɔn bɔ adeɛ no ɔka sɛ adeɛ san na adeɛ kyen ɛdɛ yɛdi kan ɛno nti yɛdwumadie mu sɛ yɛbɛwura homede mu biara no a sɛ ɛyɛ fiada anwummerɛ kwa no a ɛnwunu dwo yɛ akyerɛ sɛ yɛwura memedam saa na Onyankopɔn abɔde ɛteɛ ɛno nti na na anwummerɛ no yɛn nso so no yɛhu ne sɛ ɛnɛ yɛ 31st a na efiri no onum a yɛbɛhyia ha yɛde nwumtoɔ no ewuram nyina kyerɛ yɛn sɛ yɛde nwumtoɔ ɛhyia afi no ahyɛseɛ ɛnyɛ all night ne yɛyɛ na asafo no so yɛnkyiri all night na mmom sɛ yɛbɛka sɛ bi a kyete du mmienu ɛna ɛwura da foforɔ mu no yɛ saa na ɔsom no nkyerɛkyerɛ teɛ wohwɛ memenda akwanhwɛfoɔ yɛn nhyehyɛeɛ mu a yɛnkɔ 31st but Asafo wono asafo panyin ewo kwapra Adventist asafo ni mu ena wode ensem wese nyina etudwa na eno achi Elder Justice na nabuan pensem ya wono se ne chief patron edema Precious Cora wono so edensem kakra eta panyin di achi wohwɛ memenda akwanhwɛfoɔ yɛn nhyehyɛeɛ mu a yɛnkɔ 31st but afi no yɛdwumadi a yɛhyehyɛ nyinaa no ɛba bɛsii 31st na de enti bɛsii 31st ne sɛ na yɛ Sabbath enti ɛnɛ akɔyɛ 31st ɛyɛ ɛdɛ etwa to ɛwɔ afini mu nesa ye homede etwato ni yakɔ youth camp aba yabɔ ya afɔde ahodoɔ afini mu dwumadie nyina yɛde ba wie no na esi yi onyankopɔn ayɛ ɛsi etuntum onyankopɔn de nyame ayɛ ama ya afini mu nyina no ɛsi de ayɛ yie enti dwumadie yɛ start no no nan mu enkonkopim no mpro ne de dwumadie no nyina ba wie yɛ ɛkyerɛ sɛ yɛ de nyankopɔn ase sɛ ɔde yɛn atwa afini. Elder Justice Nana Buon Pensem wono ene ye chief patron edema Precious Cora ye no ewo kwapra Adventist asafoni mu ena ebusua wono so ne de ye de emma mono yanto ensem ne so 31st watch night mu a ena ye gina fi so obofo ne de ne na mehu apaso afini akwakohoro de mu nsem dodo na no ena ye de emma mu yenkwa homa no so na ye ne yankasa ye nua be ma Murphy Asari Eric emo enkomo wabra wono so enradam wobo apro ewo nsafo ahoduo mu ewo Kumasi kropom asenom na yentie nsam ahoduo a wono so ewo edema Murphy uti yenka Ebusia ya boy homaden say yensa beka ye nua be ma Murphy na wakyere ye nrada 31st watch night no aprobo ya wode ehyehyɛ so ofra asafo wei na wakwa asafo wa esa no makone okwa ha se nom na watukwa ha we de adwuma ena no wo yenti Murphy utimi nka ye mo wache Murphy nhia pa o. Hello Murphy afin nhia pa o.
yɛhwɛ sɛ yɛn nsa bɛka yɛn nua bɛrima Murphy Eric na wɔde nsɛm nkyerɛmu de ama yɛn ada 31st watch night a wɔkɔɔyɛ ɛwɔ nsafo ahodoɔ mu nom ɛdeɛ bɛn ɛna ɛkɔpia but yɛnkɔ asɛ nom Murphy wote yɛn ka Murphy ɛnte yɛn ka nti yɛnkɔ ahoma no so na yɛnkɔbɔ Reverend Isaac Donko wano ena Oshimua se Pentecost wano ena ye kandifoɔ panyipa ya wɔda no brekro na ensafo ahodo anase suku ahodo efiri suapon so ekofiri eye nkwadanko etetewa so ewo eye Pentecost bekwai eni kumase ha se no mo no eye nkwa ono so de nsam kakra to dwanu ada wabra na watch night ni bi ekoso yo weda mo fan che ye nua bema na banyam se ne homa no ba bi owo na nyenti yen kofa ne mra ye kwa na ye kɔ reverend so mo fi uti yen kan mo fi sha pa o minya ba mejo so afisi se ne ma ye yama ye eme na enu ada na wode wani kwatwa wi sa hune santamo ebobo aporo e won safo ahoduo mu 31st watch night no hefa na otimi kwai na nsambɛn na wunya ba ya wode boye ne yetiefo mina ba beda yemma yetiefo nyina afisia pakese afise se ne yedi kaka no na awurade ase no wonyam na sompa edin koso bibre aba enipa setena mu enra anajo medimani etiremu ewon safo hodo a wo mu ebo Jesus 31st watch night no omode omo ebewuram minyakonya eko eye etimatim Roman Catholic Church kesiye pa ewo potamu fa eye tafo pankrono ene potamu a atore kesiye pa ewo ha eye Roman sorry no bitimi dimani etiremu ne bra medu wonom na enipa abode mu se keja ene edumutui na ekoso asai na ekoso akonya minya nipa bi edi nkomo no ede eni jekese pa ene na bra o mabrabo mu na tese Yesu wu a wo ne sorry no edi nkuni die kese ena bra o mu eda so ewo mo ne se ampa so mo tutu mo ne maye na fei omo do mani etu Yesu ye pa ede na tese o betumi enya enkunimdie basa bi agina so eye afe emfimienu eni aduonu miensa ifi wono medimani temu ewo Methodist Church eno so wo etmetim hono ma hoso bikodo na nipa bodemu ana enye asemketo ne me hono ade kakra me hu ye ne se na nipa no enye dede bebre ena na omoye ne mum na eye nkotodwemu ana na omako omo na eni ma omo bompa yetre nyankopon se ebra wawu na wasori no onfo wo mu bone omo amanidie ene omo bebrese nyina no efri wo enfanko meni asopanyi a owo edi nkomo kaka e mani tirem se no kwasem ne se eye Methodist for de omo susu se Yesu wo ene ne sori no e wo tumi kase wo adasa ya bra boso eno ti so omo kom koto dwani no mo bompa ya ode bone eche efri wo pe ene bitumri kakko asafo ye friend of Christ Mediation Ministry International and also what Pankrono. That's an important one to be. And the Munia Bamiko never want a jabo. And you pass a bubuja umutre and coquetry. Now, Konya Mina and Amani Mebu Titru are no more to be Edding Comono. Abratabaqua, if any community in Comocatra, say, no question say, or no re party in Sampe, the Juma Oyeno, or Bon Tampiancasa. Now, if you say, I did the 31st night, or a Christ mediation one Ecobompa was in the question say a woman on Tampedie. Now, so a Drew Sabranoa, Yan say yes, a bit to be the sacrifice for Abro Mabrabo, and no about no qua, on enough for best a dunu, or Mabahon, some of the bompa, and no more say, a bias a craybe, a bit me Abo Mabrabo, Metos of the say, and no HMU, that the first watch night ni chemwa, or better sorry, or say, and no dear. Ejina di besie so besebo pass o be kwasori de on me en kanosa afi minister of opinion wo aye friend Bishop Dr. Kwaku Opoku Sapon edin komo busa ne say ene mabunu atia to say ne mabebre na ekoso eden no wo katero mo next mo kanyina ne say eni da so e wo e mo my Ghana ene ne mabunu eno ti won to won de mayi ne basa nyame betimi e de bi pa bi
abom abrabo mede mabrabo no ekowie ewo asafo bi efe no Christ the King Ministry International ewo tafo ewo so me koye no na abode mu saate se wo nyina ebo empire edi amanya se nyame emfa enepa bi efa mmere omo abrabo me ba mabrabo mu no eho ena medi kowie ye se fofo bi wo bebusa me dia se bibi ni wo so dia na se ena na jo 31st what night no ekoso pa Mofi medasi de ho nyina ne se afinhia pa na mede ma twedi ampon basa yi adon koso anhwe yen so no onye yadom afi ne ma nkoye why ami Ebusiafo ye nua ma Mofi Asare Eric ye ni di dwuma e wo fiduam ha se nom e na enuada aprobo ya ekoso anase wode hyehye so nsafo ahoduo mo no wode ni nyina aba bedan na fe yenko ye Reverend Isaac Donko kwada so ohwumase Pentecost penye pa ya wono etua no wono so de afutuo bi e de amagana fo You are worthy to be praised. Sese wa ma fe pa akwa pro aba beto ye nyame adom na aso ya yeso na samri no eyemre a dipa etena se sese dipa tena se no bunkunta na fi afena hyase besi samri no obunta bisa ne ho se aso otumi edu no botaye odi si ni so eye ne etoso bienu pata efa ne honhom eye ndipa wankasa won kwaje ho no bunkunta se aso Kristo sum na wo sum no ti ye afi ko ne wie no ne aye hye obiri nkran ne se ye hwehwe urade echi kwan na ye mbo ye bre yi na biom so yemfa ye ni entu na urade so abra ye hwe kwan se nyame ankasa nam ne dom so bebie kwan ahodo de ama ye nyina no ne ye ke nyina ne se ye yire ye ho embo ye bre yi ne edi kan ena ne etoso mienu enso no ne se ye nye adokwafo emfema ho a ye ye adwuma ede ma wo empatemu esan se Ghana ye over 75% Christians in say Christopher Nkwampo ye wan adwen say what the nyame asem ebe obra o men besesa mama ye fa ye ni ento politicians for nkwa so yankasa so ye wadwuma eye ena ne ye sere biom so awofo bebo moden na watwe won ma e de abate urade se ne ebe ya ne nyame pese oye ewo won bemu no etumi abemu ye ma obia afihia pa ye sansere nyame bambo se enye kese ewo ye nyina so Ebusiafo Reverend Isaac Donko kwada so ohwumase Pentecost asafo no penyin ya wono etua no na wono so de enseme edema Ghana fo na fe yemu ataba mu hwini etu se eye kode bresiama wotu ani se mojabum na ye fa ye ni enkyeremo eye epoya na efifi mantem Central Region na ye nua bema Erika 9 wono so aprobo ya wode ekoso wo ho ene de ekoso e wo 31st watch night ni mu nyina no wono so efa maye Erika ti enka ye afinhia pa o afin kometan ho ene afi sabre na ne manyina akoye di amaye na boye ne yetiefo nkyeremu dia be na wode mayen ewo enedey afi ayasimu la so hine yere na sene yudi kan ebo na mane sa pepepe na tie ade a enrada 31st or 90 sene esi ebi efai mfimfim mantema hanu ya ade a free enra ekona no na ya ade a mani idi echire sene dwumedi ne esitie titru mfimfim mantema ha ya ade a ma ohwe mfimfim mantema hanu mo capital no Cape Coast no na ade a mani nso idi echire pana ade enrada na ba bepie mo Cape Coast mfimfim mantema hanu mo ade ba behwe Cape Coast hanu mo a mfimfim mo kopona na ohwe upia flyers eno na mawum ese ade aba bepie mu o Cape Coast hanom na ohwe ode tutu afrase ni be mfi be mienu miense bi eno abesin kona na flyers no ewo fom kakra esanse ohwe this year na flyers akese ankofo do sinsen krum anyway na enshada no so nemom no ni nyina mu no endra anwumre no na ohwe sene nsore a na eno ewo ekurudie mu na ade asene enam so ama bibia nsutimi ayi
din he cars kra around be 9 na kuruma ye din a chese taxi drivers wona enko asori nyina omo etimi ahwe akaba kire ho ne wona ekọ asori wona e park on cars park wona de cars na ekọ asori akwakoda nyame asen so akwakoda nyame asen na ese na eni kan ye pan na asori titru a emrada etimi hwe enso etimi ekogina hon titru pan Infinity Miracle Church International no ewo Mintimazi Palace this mantemo henkro Cape Coast no ohimpono na himfie mitre Mosabere man na kusiata ade a onto sumie na himfie na chipe na saasori no ewa so pon on Prophet Collins Adam Sayford onitimi hwe eboa insutimi leading members a otimi ede on twa ya afi and onu nso etimi aboa nso etimi ne omaba na ade a no preaching no baby potia ono etimi hwe ifa na asem na Hosea chapter 12 verses 12 to 13 na eno ekasa nso etimi fa Jacob ehho a ohwe Jacob asmo so ye sample ana ohwe na nsa nso etimi aka na yere a ono Rachel na eno o kiremu se no mesum no enhyeda nyesum papa na ese na yesum na yesum hu nsa so nto bompa etwitwa enyomabo na yesum bia na eno entimi mmoa no sene yesum bia ne members no sum ya afrase no ammoa na mfa so papa bia no si ewia ewura foforo no ade asasum no o se no timi efree ne members no nso timi so na ne anyame nso etimi aka fa won bibia nso etimi akamante no menra dade na ya ade a 5 month ma hinko Cape Coast na ya ade na ye ni nso etimi gina 31st online no na se krabe hwe na nya asem keto akra no nso etimi kokogu ende na me adom yetimi raf from 2023 no nso yetimi edowa no ntino ohene yere se ubisaya na sabepepe na 5 month ma nra na nya asem keto akra de ene ohwe asa ene mo chese Eric no de hase akra na nya asem keto baptist asafo ho na me kwan no asa de me ankasa me tell me society o de adwo ahome wo ho wate no de akra mbo de ha ho ye nua be ma Erica 9 and our to enkrai edi free 15 months mo Cape Coast de 31st watch night na course no and our de amaye na fe yenko penyi pa ya wono alpha hour ye nyina ye nim empire body ebe mu agidigidi wade nyankopon ema ewura empire bo ma jakra de ma twede apo nyankopon Pastor Elvis Ajimai 31st watch night ono so ne de ya wade ma ye ni our numbers. There is no space anywhere here. But you see, the presence of God will not show up if you don't stand pure before Him. People of God, let me tell you, Jesus will be coming. Yesu Obesaba Sompa 93.1 Obeba be fani die wum. Die hu o Yesu hu ne se enkoma mi hye nyiro obema na bam pepepe. Mumu bebre wo ho a mu betena mu boni mu enso nkom hye ne bebam. Enti wo nkom hye ne se bema wani beje odri se bibia ye settled. But ada obe pie na obe hunu se wacha onuoma bebre na enso wonje wo kra. Free say one foul cry, man. God will not visit anybody who does not agree to the sacrifice of Jesus and does not live the life of holiness. God can't stand sin. It is not permitted for anybody to be with God and for the person to do his will and neglect the will of God. It's not permitted. That's why everybody that will see the very presence of God will be somebody who is consecrated to God and is sanctified in heart. If this is the reason why you came for a worthy cause. I won't call you out here. But from the deepest part of your heart, do you stand right with Jesus?
Ebusiafo afa awa penny paya wano edan no Pastor Elvis Ajimai ena wano so ne de ekwaji ye no afe ye nwramu ewo Ebenezer Owusu ansa wano so atonso Methodist enra da 31st watch night no wadani ekra ho ewo ensam ede maye ebe finhia pa o afisa se na ne manyina akwankan amen boye nkyeremo ya ne atiefo ya krada enra da de ye course no ne tofa bom na enisen medasi enrada nsema ekoso ewo 31st night no ensole bibira ewo atonsu ene ne mountain so ase no enyina eko nyame efi ekoso nyame pa titiru ene Methodist asafo eno ewo atonsu agogo na ne nyina ne yese enrada no omudi asafo dom nanim ede omutwa 2022 a omudi bewura 2023 na diko openike or perikesia ono ena oda sa asafuya na oye eda efreno George Kofi eji enya akonya na odi tuja se woye yankopon nipa anaso ye Methodist ni mapapa na ehun hia bebre se obedi nkomhye ena afi so no asofo atro edifo enkomhye bebre no obedi achi yankopon a wo sa asafo no mu obunu susu wo Methodist asori mu a se wotra ne naase pa na wodi nokure die etu anamo ewo sa asafo no mu a obetimi ediye na afi so no wonwema pia ewo wabrabo no betimi asesa etu wodi ensem wetu ansoro menenim kyerese se no se wo pese wo tren yankopon ena se na yankopon ye bibibo wa wo se wabrabo a wo bo no wabrabo wiase mu no bo abrabo pa se de be ya abrabo pa no betimi elidu du akọ enioma papa mu enti ene no wo di tu safo menenim mo mu yante asese ene nkwamhye pii no ehu hia eno kwati bi de wo manfo bi mo ekọ ose mu mu ekọ amanhunu mu wa bra wo mu so enyo magye so obenya amanye bia eti eno ena eda ono woda sa asafona no edi tu dwa ha ebreri nti ye de besia sei na ya sa to aso ewo kase fufu Ebenezer Owusu ansama ya na wase Nyankopon eni wanim ewa afie yesi no ma ne manyina enkoye Ebenezer ede amane boy efri atonsu ene ne mpotem enu ada Methodist asafomu sede esi ekoso no ena wode ema ye no na ebusiafo ya wompo ano anwemu a ena ye gro 31st watch night no enu amu ena ye wo ye nyina kumase yanko enti no yentu na ye fa ya ni nkyeremu ewo epoye mantam na nyakwa bro no ma ye nua bema nso no woko aprobo ewo ho ye misanen sen ena esiko ye enyambia ni gidie ya na ekoso wo eyembro no ahodo so mantam ahodo so no so no epoye mantam sen ena na esiti nyakwa wotimenka ya ma wafinhia pa afen kometi amini aba se na bibia koyi na hode wo na Sompa nso na ye kwa atiri pa. Amen and amen. Umpai we said ya no ya me depa me kura me refu na wasa me debansa. Na ya ntabane ya select mo kodu be se 16 regions ni nyina. Ko matemo nyina ne wa ha. Sa pepe boy enchemu enu adade na course 31st watch night ni mu. Me nua ba sa na ye nyina ye ni me no kabe se 31st night bia no kabe se o man Ghana ha de ha na metinti me ka ha de asole bia edom ho ahyemu de da twede aponyakopon asese otpahwe so esi afini fiase ebebesi afino awieye na no ada we pie mu apu mantem de kopon kase kufu de ne mpatama na nya asabketo chanse ba bibia befa bia no na otimu se ampa nsore no eye dede ana omu nyina no omde na sekese pa ne matwede aponyakopon na ohwe senia na asore no da ne da kwasi ada obokon no ohwe nipa dodo a eba na enu a ede no ebu ede fa so esa se ne dikan no asole ba bia ye na dwoso ba kwa asole atimi akokode Nyakopon asasa so asere eniama pa afie bebesimu no sanso na omo a afie kwampo na ajawesi omo kwa asole no omo 31st night bia ye no se bebe na kwa asole no so du ho a omo so mo kokaka ekristofo ho kokosum Nyakopon na saso na sekese pa ade matwede ampo Nyakopon te no ade nsu sa pepepe ene ko eso na ade ba kwa me hu ye wo mo no ene se kamera se ahom ba ni nyina no omu nyina ni sade hu eye baako sempo no twede apanyakopon onkom ho na afie eba besim nyema bia omonsa antimi anka no afie twam no omonsa antimi enka so ohwe ensema horo a asafo a mekọ ho nyina no asafo no de tu edwa na ensem ni nyina no efa
sɛ mpo no nipa da sɛ ne ubenya nkwaje na wayi wo ho de fi bɔne ho sɛnea Yesu Kristo Nyankopɔn ɛba no ɛbɛwu ɛyɛwo no ɛde no ɛma yɛ ne pɛpɛɛpɛ nti na ɔmo nyina no ɔmo kasa ɛde fa sɛ ɛbɛtumi asesa yɛn ho de fi bɔne ho yɛn ho sɛ ampa Nyankopɔn ɛba Yesu Kristo no ɔno pɛ ɛna obɛtumi agye yɛn nkwa na yɛfi hɔnom no ɛna ɛsan so bɔ yɛn ni efi mmɔnten so ɛhwɛhwɛ sport pɛpɛ ɛne baabi a ɔmo ta ɛgye ɔmo ni paa na ɛbrɛ a na nsɔrensɔre no ɛkɔ so a ne mmɔ 12 o'clock no deɛ mɛka sɛ na nka sport pɛpɛ no na nka nipa dodo ɛwɔ hɔ no na ɔmo wɔ fam ɛkakra na mpo no sɛ na ɔmo bi ɛnwom no ɛne dede yɛ na ɛkɔ so na wɔ fam kakra nanso 12 no bɔtwa mu ɛbɔ bɛyɛ 2 o'clock no wode w'ani akyerɛ kofoɔ di amɔnte so baabi a ɔmafoɔ bɔ so gye ɔmo ani a na wotumi sɛ ampa sɛ baabi bɛka te so ɛyɛ asɔrema no ɔmo kɔ asɔre no ɛna asan so bɛbu ɛde afa kurom abɛpia hɔ anaasɛ mpo no sɛ nsamafoɔ ɛna wɔfi baabi ɛde abɛpia mu ɛwɔ sport wɔn nyɛ asɛm ketewa wodi sɛ baabi bi abɛfa bia na ɛhɔ abɔ ma pe na tumi sɛ ampa obiara kɔ asɔre pɔn yɛ no ɔmo san so de ɔmo ani akyerɛ mu ɛwɔ ɔmɔnten so akɔgye ɔmo ani saa bɛn mi no kasa no nsɔre no bi wɔ hɔ nom a ɛbɛsi saa bɛn mi no kasa no nya de ɔmo apɔn ebi wɔ hɔ nom a ɛbɛsi saa bere yi ɛnya de ɔmo apɔn ɔmo gu so a egye ɔmo nan so ɛde wɔt night no egu so a ɛkɔ so tibɛka sɛ ngyɛnua ne deɛ mɛka sɛ nneɛma kɔ yie paa sɛ apolisifoɔ de bambɔ mpanyinfoɔ nso ɛgyina ɔmo aso pampe ɛbɔ ban baabi bi a bɛfɛ bia na to sɛ bambɔ gya na so pampe a ɔmo nso ɔbɛboa yɛ a saa bɛn mi no kasa ne deɛ yɛn ti atenkabɔne bia esisi wɔt night no emu. Yo, nyako abranoma me na wase nyankopon ni wani mu afi mo ma one nyina enko nkan ye nua be me na to nkra de frepo ye mantam mu ede ema ye 31st watch night ne se de esiko ye no Kofi Kenata osinya me Sompa na yele sumi kofo na ye hu no ma o chapel no be na ye hu be ewo eye papa hodo se epo ye mantam mu de ekoso eno no na 5G drink eye 5G ye can for the amount 31st watch night ye nyina ye ko bi ya brebre ye ni mo ye bosambosa na me ohene ni da no pahwe ni mo amani mo to so ko Facebook na ko hwe Sompa 93.1 ene Sompa TV YouTube no so no ni nyina ne se me ko ba na ma bre etimi nya me 5G anope me bobo ye no manim nyina asa ko back to norm ese bibia says so manim nyina sa to talk kama nti no eye nya bi anope ebi ba kwa soli biem ebi nso aye wo mo de preko na ne nyina mo no eye 5G na ye kan for de amount we akọ bi anim ensade bi anim enu nti no sofo betimi anum bi asolema betimi anum bi enkwada kra wo mase wo mpanyin fie so no wodama wo no ma we se boni bi anim efri se greeting ya no esa nyale wa hodo ema hoden no ebi ewom grapes fruit nso wom guarana wom jensen eno so ema pomode yi ntinimu ema mogye afusane ye ema mema so gira wo na so ni nyina ya hye ne ma ewom nti no me kan fo de ma mabuno ene empanyimfo nkokora ne mre wanyina modie ene 5G abrewati ene na make no mabɔ me die ntina kokora ene mabunu ne nyina moso monye modie na enema enkonkan efama mom eya Sompa FM hasenom ena wonsa beka 5G drink ni doso pomo nanso ene ya ye kasa wodi wani kyeremo e wo shop bia mu a eya ade a wonsa beka 5G ni bi bomade afra mai na ebisa wasem a wopese obisa ne yanyiwa no anaso opese wunya bia ehun se misa bia na se kasa bia no ye ne obeka 0246 270 221 0246 270 221 5G no ena ye kan for ediama wafei yenkwa ye dem nyako abrono makwa nyako abrono ma e wo Sompa 98.9 sunyane wono so wade de course e wo ho no e bra ye ne ye tiefo na motimi nka me mo afinhia pa hello nyako abrono ma Sompa 93.1 ekwa nyako ebusia ye boy ahomoden se ye homa ne ye beto ato na ye koye nua ba ekwa nyako abrono ma papa bi ebubro kwaso ade be ye nsida ye kɔ ne nkyɛn na wono so sunya ne ene ne potem o said the 31st watch night ne se kɔ ye no watimi ede aboye mu enu ti ye kan for 5G di amount no na ye kan for mizo enso ede amount mizo free drink eya anum bi enkwada ne pe me so nkototo ano no de bi abro nya dru se ya
no di ahodoɔ drinks ahodoɔ ya spa nyina no ne ya dia gudwa so bo fofofo ne ya de toma mama for wan hwe ya nwiache na yare na akoba mizo ye kan for dia ma to bi wa bofo mu na ma wapomoden akua nya akwa bro no ma wote ye nkan ye mo afinhia pa. Hello akua bro no ma Abranoma lines no into Tomo Efa Emma na said na me see ekano eye mizo free drink enkwadano penun teneme so nya bi efa go fridge nim esukotwe ada kan se gumu a na se chele kakra ne akra de no wawie we wu satimi nom ne saa bibia essence ade gu ba bia ye ntino wugye ya na wo nom wade mesro store bia na se ba bia wo ton ne ma na wunya mizo no ya kekire bomodin a opeso ye distributor so opeso wo ye den yo mesro bra na ye to be fama onya kwa bra no ma wo tie nkai ma ofin pa na me ma fifa nkoma twi o hene yire wo voice we dey atom ye dey am se wanu mizo ne 5G bi mizo ne di o hene yire say wo di ni di agura an hwetita no pakodi enwure no nya di adua ne be ka wano enya asam ketua o nom no na wo me na enru aye ko 31st night no na me di 5G ba ko share fridge wo ma ne ye nyunu ti edi asa fi be 12:30 ho na me bogu me na se ahodi amanya na no pay no enya asam ketua why na onene kola kire se o wa ahode 5G adaroma ase dan koma 5G ne doctor na ekua boy ne yetiefo nkyeremu 31st watch na sunyane ne portable say edesi ko e wadaroma yo onye ile me da se matiefo nyina chi mo wa fishi apa bio enu ada afi 2022 ye boni hu eja ne kwan e ma ne ko bunu mantem ahinkro sunyane na aha sorry ni pi etiche wo musumu ebi hyase enwumre no nson ebi nso hyase enwumre no nwotwe ye de aprobo no efri abesim Calvary Methodist na afi ye kosa abesim Calvary President na ye ko he well of salvation ye to aso kakra ko ye nimu a na ukodru sumiani kurumu a ho de na agensemu asori biara nipa abomma ewo ho no ye de ba na ewo mu ye say a free a kwan hu ndabo hu say ya na support ahoto no e wo mo boso na so enura no e free be say anaju du ba ko e de kobo dubi no e be wura afi 2023 mu no na support nyina ye hwe na ye de aprobo no ko wie le kasie mu e wo Wesley Methodist Cathedral Right Reverend Daniel Kwetita no ye bishop Emma Sunya Diocese na wotu nyame mafo di wanim ewura 2023 mu no ene wo sei afi 2022 etwa mu nu ada no niema bebre ankoso ye amfa ma ye se oman wote abrabo mu atetre mu ahokyere niema ankoso no afi 2023 die o yimpa ye amagana se pa mutie ene ye bekwa akodru asomdwe ho wote sa Christopher niema mu ye dia my real sister, you will yami be only Israel for film kwasumu 23 years old. Apart from I know kakra ma homa na twitwiri kakra. Onye emu ye kakra. Afa de dem to asoma me wadaroma. You. Na senior bishop Emma the Methodist Church Ghana eto aso no say after 2023, near Mamu Koya Din Emma Ghana, a Christopher Kai said, or bet you come abom Paya Manina Sasa. Now, only in Nankasunyana dear, a free and a jube non do the court no pie moon, Kaun Nipa Nipaka Crabia Chicosia or Rexy Ho, now so Enra, and now do don't call any fan, not traffic, Ewo Sunyane, a homachi don't call any fan, a free Rexy Ho. Ede call fear runabout, ede call main taxi station no. Na traffic ewo abesin sunyanya na enya sem kuma kra. Na no abaybo fo nso che wo mu asori biara wo bekọ a empo ne numbers ewo fom nipa beso oha eni aduonum no. Na aposifo miensa ewo ho. Afi wunam kromu a na patrol team no nso so enam mu dendenden. Na ade ba ko enura Sompa ka se bo hu mu son kokra ye se
na nya Ghana posifo nko ana wo mu boban e wo 31st watch night ahodo ni mu eno a na mu no ye hia asojafo nso se wo mu ka na atuhwe no wo mu nso etititi mu a wo mu nso bom pempen efa kromu a free bra watch night no sha ase ekopem se e de ko ahomache no miensa ho no na enya ade se ya tibatabata e bia echire na bibi abade a enim sa posifo ebe ma Sompa for ya so atin etu ohene yire ndra obabuno mantoma hin kro sunyane yan 31st watch night no eye menyamenya ewo hanso yo nya kwa bro no ma ye beda si nyankopon ni wani mo ma ne manyina enkoye ewo mfimpimienu ne aduonu miensem wai amen yo mechia busuafo ne nyina ye nua ba akua nyako abro no ma papa bi ebubro kwasuade be ye nseda ena wode enkra 31st watch night mu nsem efri sunwane ene ne mpotamo ede ebreye no afa ye samra santimantem kropo kumasimu hase no ye koye nua be makwa me redu nchen enu ada sokoban ampayo Bishop JY Edu wono so na sorim ene wode nani ekyereye yenkwa homa no so na yenhwe misane sa nyambia no wokoye no ede be ne kwasi ho ensamfoforo bi siye efa 31st watch night no ho anase de ye nuanom ekaya no eno abi ena esi wo ho Bishop Onsempen ena wodema etiefo ne Ghanafo nyina yetoato ahoma ne ya hwese yensa beka ye nua be ma kwame redu na yetimi ene no abo enkomo na ne ye ka chro se ne akwanya ewo ho ye wie pe 0551931931 yebema akwan na nsoso watimi afre baby sound sem kakrabi na wayi ano e de ama kwa me wote enkan mo afihia pa o afin komati ohinire afesese na woni ema nyina akoye na oda ye sopa no mpa ibo nyina nyankopon etie wai pepepe na enu aboye nkyeremu sokoba mpa yo yanya ne ntiasa wode wani kyeremu ewe Bishop JY Edu ono so na safo mu dia na course ewo ho yo ohine sadia wadi kakan ene wani tia se enura de na kama ye se Ghana men nyina eni wiase afa na nyina 31st night de na eyade a obia enua na omani die tire titiru wona wokọ kwesiela so de enua na nimu ena aprabo no yedi efree kwada so hwehwubasi enua tire no yedi kire GY Edu Jerusalem Church ewo ampayo sokoban ampayo ho na minia na esweni enso okachire wini ze pani de obi a ono ankasa no oman mu ene nipa ho nsam de ya de de na kuma so se de be ya ebeboa ma enyichira hudo bi onyankopon be ma ne se ono onka ma adasamma ene oman Ghana mpo ye fa hudi ene yeye no bitimi abaso no onfe ni agrokra enam so emma ebra ne bresu se ode nsam etudwa edma Ghana fo ema mu hu ye gina be ne gina be do enam so ma o hyase na bra na ne kasa mu okọ no wo kire mi se o man Ghana wom se sa be de ahokyere kakra ba nanso so no emrepa mu no se ye koso bọ mpa ya ye die betimi aba ma ye ne mu no emu be bi no de kire se sa be de o man no ye be kuta hwehwe kakra ewa lifa bi kire se ya hwe yi a o man asase bo so se de di kan bi se ya amompa yi a abi betimi asi mmea ewo o man mu eni ntini se amanfo enhwe atena yie beebi ye tena di asase wo so betumi abre ye hweko yie papa na eno ankofa wo hawo ebia ansanfa amra ye biem na eno ho mpa ye so ye mo na onyankopon enyi mfiri saa te bia nyina mu eno akiri no so odnani kire atechirefo tichefo so se esanse wo mo so esu an wo mu su na omo epre dibre ana se katuantum ni adade nyina so no eno so ehia se omampani anhwe no so so omomodin ase beboa na omo so etumi aboma omo so akatuantum ana se dia se edima wo bi o metumi ama nkola omo kyeroma made so omo hom kan betumi akodi yiri so no eno so otumi ye ensem okan de bebrebe migidi se emrepamu no diduro na aka nyina edebeba ema yabo ne fidie so mamanfo ate yewura JY Edu osofpeni Bishop ono New Jerusalem Church ewo Kumasi ampayo ensem oditu dwande edoso party miniaba sadia yedi kanka no enura 31st no kopem ennefest die odensem ni bi de ato amanfo edimu a ni nyina mu no baboa amanfo ehudia ekoso wo man yegina pe Kwame ye beda se matu afi shapansem de ama obusuafo ne wadofo nyina de ama wai usi nyankopon ye omadom na afi enuama enkoye enfama wonum ye nua be ma
Kwame Redu and ono so aton krai e de free Sokoba Ampayo e wo Asante Matam asenom e de ebre ye no abusiafo ene dai ayeda edikan e wo emfimpi mienu ene aduonu miensam nte no Sompa ye de enema foforo ebre wo nte no 31st watch night e no akoye wede toto afie atwa mu dia na sa afie mienu bi dia sen ena na esitia wa homeka no sen ena wunya no 0551 931 0551 931 931 ena 0548 931 931 0548 931 931 obi baswa na yatimi ene no edi enkoma na obi ama ye die yehwe na yefa ede afri wonti no obi aba ho yehwe na yebetimi afa ye nua na 0551 931 0548 931 931 ofra for ya mo afin shapa. Hello, Minia, Effie Chapo. Oh, yeah, Mamu Effie Chapo, Minia, would you know so? Ever see for your boy a woman day, sir, ye benya, your friend for best, say, a numerous subi, na yet me no more Eddie and come na sabre die na ye ma ye tiefo nyina afin hyiapa sompa ba ye maso ye mu magia baba nyamo anka sompa enka ye wo hefa Dr. Blessed Foster 21st College CEO ya wano a SI kofaribade tarawa Emma Tarawan Media o se wadamu nyina mo ase DJ Tofia kwa manager e wo Tarawan Media wano so se odamu ase ofrafo a wedding kan ye mo afin hyiapa afisa sena ne manyina ekoye edema yen na ye misa we eno da 31st watch night utime de wani kire mu wase bi bacho am timi de mani kire mu wo hwa eno ade no ene efimpi mienu ne aduonu ba ko mu de no ensonso ye be ne wo feeling ni sena na sitie oh nsonso ne wo mu de kakraka etese njenje mienu de no na se covid ne wo mu kakra ni ntimi yentimi I enjoy watching 19 yentimi enjoy me fra but I feel the nyamia ya adom ama ti say covid na free ho ntia 31st night me there me aba enye agrokra menya agrokra eti wasa na 2021 wati mi afa sa ni nyina no di hyemu wa anya sa mi di shemu papa yo o sha sa mi sai na nya agrokra senka mi nyam WhatsApp number franka mi WhatsApp ho na kam le tu ho e ma manfo hye na nya agrokra the pastor of Church of Pentecost Joseph Central na nya ne nya e ho nya agrokra yo chi awadofo ba ko mienu ne yanko ni chi awadofo ba ko mienu e ye shakers ayewo Joseph Central yen ye botambolino na oba na ma miensa ewu mu no enu ye ma so dem mo sheki pa ene ma ye botambolino na nya agrokra ohe ya home kan na ye de botambolino na enye izi ntimichi ya Joseph Central Pentecost wonyina mamu nyina tishia papa nyame adwuma na hwe na ode akoso ma ya de nyankopon koso a enhira mo ofrafo a wugina so ye mo afinhia pa o menua hello ya mo afinhia pa o hello ofrafo a wugina so ye mo afinhia pa o Sompa afisa sena ene ma konkan na sompa ye koye ni mama nso ko wani mu ai aha obi ba ye wose 2021 covid-19 no 31st watch night bi enche dan koso na afi we de no de ni nyina hyem wo so de ne sen ena na esitie afi de so kokra because I feel last year in 2020 now I COVID into the my and then my is slow but this year I say Obia and such a bomb was Obia episode of a 2023 or funny year in the as Obia was a common pair or the strategy my really different yo na cha wadofo ba ko mienu ne yanko chia obapa guys obapa guys again my papa bi or the machi
ana me maame tele amankwa yo na me papa mu ya made mate yɛda se papa ye me nua yɛ mo afinhyia pa o hello yɛ mo afinhyia pa o hello me nua wugina so yɛ mo afinhyia pa afin ko bɛsɛ yo mienu aba behia afisa se na ne ma ekoye no wadaroma eno ada wutimi ko 31st watch night na say e de na si ye de toto afi atwa mu na say e na esitie oh afi we di na ye koyi pa afi we di koyi na kwa o de no wa he ni ko mi de kenya ase adru wo ma asafu ubi akwa da de oh yakoya sai nyamia ya tuntum nyame se afie de guno budie amma obia kuma so ade mlem kitu ye egata yo ya nofa ya o kukufu la police au General Hospital ana ne bra kofisa fo no so wo sere so e ma me fo ono so kukufu me san ase na tia me dofo papa bi amete blano amle kisi nya ase bi ana ma antinyanta tiamu nyina na busuafo nyina titu ye misi sabela also ko prezi awo atonso bukuru yate o munyina jo so mo da wase me nua afinhyia pa o hello me nua ya mo afinhyia pa o oh baby I mo afinhyia pa me nua o twato good morning. Hello, good morning. I'm Wafinhyia pa. I've been coming to you. I want to say, yo. My dear course, so I'm not 31st watch na to me kwase na what they compare. Dear afia twetwa mu na say na na sitie. Me to me kwase, me ka say free dia sin side. Na me kwa Assemblies of God, living still the Assemblies of God. Na 2022 there, COVID-19 ni panse da market. But we dear any papa busu ne bisat abonten le shiki raso dem ho the shanyamidian monyam ye pagya nyamidin ye man nyamidin ni kase ye pagya ho yie pa ho so ye kama yo ene ya chia wadofo ba ko mienu pa bi ne enkowai me chia Sompa adwumayfo nyina tituru ne o man ne ene wankasa me chia me yere oba pa gifti me chia massive me chia bi ne mu nyina wa sawi akontomla mecha obia o Ghana bia obia je wo so nyankopon enhia papa me nua mo afinhyia pa o hello mpacho ye mo afinhyia pa o hello Sompa 93.1 hello good morning hello good morning Ewusiafo ye fancy ase no ye di adwene de achi a ye behwe asofra na afinhyia pansem na e na ye de ma ya dofo nyina enti no David wa ase no na ye wonche pidi manemom yenko birthday wish we say so na ye wi ade e wo ho no yetimi e de amamo David wa ase no ma we de Elvis Jamfi Love is Jamfi de no ebeto so e de amayen me yenko bramu bi owo eye breman osai kwadwo ono akasa wode wani kire mu ewo alcohol junction Santasia Pinamai pub ye wo ho wono ene ye general manager Love is entry dodo na friend nana eno ada 31st December 31st December mum ena Love is entry wudi wa woda nyankopon enkoso enhyiraw na oma wutirimu po ene woda ye so panyina emram nyankopon fa mfra domu enko adomu ne hyehye pa ya wo ma nyina no oma ne mramu breaks here bi enfama wonto ne shaboso no engu so na oma wo so no wa brabo nyina enya nkoso na enya hwehwe enfama afoforo so enhwe so binti no happy belated birthday to you Love is entry ya dodo na efra wona na wote Bremai Ose Kwadwo nemom o ye general manager ewo Pinamai pub
pina my pap yeah no ewa santase alcohol junction yama within kwa ema wo efishia pa enso nyankopon enhra sanso ena we efrimi akasami nua bema ba kwa ye ni didwuma ewo fidua mu hasenom kechre papa bi kechre obi osi special birthday enko efama Agnes Bnewa Owusu owo dechem so osi nyankopon koso enhra na oma wo nkoso afefoforo ya yesimi erade emfasa akwanya ne so na wonye enema foforo enso ewo abrabom Agnes picture entimi ama na mpesa me hwe na nimpa sade kechre o wish no na mani age o de anije na e wish nti nyina ye ma happy birthday Agnes Bnewa Owusu ya wote dechem so kechre se odo papa paye amayonko fa no ose nyankopon so ntonhran so pa emfa engusum na yes sorry na ebusiafo ye betena TV so say ya na say radio no so say ya etitiru ni atwotwo owuro dodo na ya wo mu wa akira ya monti wo monka ana se muhu wonom panyi ba ko pa yewura asante yeboa Benedict wono ene ye news editor ewo Sompa ha senom ebusiafo okọ asori ewo Ofori Chrome SDA oye memenda kwanhwefo ni na panyi sede wo si